doing with fellowship and doctrine shows the sign of membership. They said, we just don't want to get converted and then go back into the world. We want to be part of the people of God. Their continuity and their fellowship was, number one, the sign of membership. Number two, it was the strength of the multitude. All those multitudes, thousands of people that came to know the Lord, they continued, and that was the strength of that multitude. Number three, it was the step towards maturity. They're learning the doctrine, they're fellowshipping with the apostles, they're fellowshipping with the church, they're interacting with one another and sharing with one another. Actually, it was taking steps towards maturity. Number four, it was their submission to the master's mandate. The Lord Jesus Christ had said, go ye into all the world and preach the gospel and teach everyone, all nations, and then baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo and behold, I will till to the end of the world. As those converts continued in doctrine and fellowship, it was to show their submission to the master's mandate. Number five, it showed steadfastness in mentoring. The apostles did not say, well, they have come to know the Lord, they could read the Bible on their own, they were listening to their neighbors on their own, but they were steadfast in mentoring them. That's what we need to do. We need to be steadfast in mentoring the converts that have come, even all the members of the church. Number six is a strategy for multiplication. When they are taught, when they are enlightened, when they are strengthened, and they know what to do. We're not doing the work alone. We're passing it on to the members. We're passing it on to the witnesses. We're passing it on to the workers. And it is strategy for multiplication. Number seven is the secret of sustained miracles. That's how the miracle continued, because they kept on interacting, they kept on teaching, they kept on preaching, they kept on counseling, they kept on edifying, they kept on growing the church. And what happened at that time is what should still happen at this time, that we keep on doing the work at all times, even as we have ever done. Now, what do we do? Verse 28, take it therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Lord God, the Holy Ghost, has made you overseers to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. That's why they continued in the apostles' doctrine. After they were saved, after they came to know the Lord, we must continue to teach the people of God. 1 Corinthians chapter 5, reading from verse 17. Therefore, if any man be in Christ, somebody outside is a sinner, he has repented, he has entered into the kingdom, he is now in Christ, salvation has come, redemption has come, righteousness has come. Therefore, if any man be in Christ, anyone who gets converted at that time or at this time, if any man be in Christ, as a new creature, old things are passed away, and behold, all things are become new. That's what we instruct the people, the new converts. That's how we will instruct the sinners who have repented, who have been transformed, who have come to the Lord, that they need to become new creatures in Christ. That's why those apostles kept on teaching the people, so that their lives will actually turn to become new. 1 Thessalonians chapter 1, I'm reading from verse 5. For our gospel came not unto you in word only, but also in power, and in the Holy Ghost, and in much assurance, as ye know what manner of men, what manner of ministers, what manner of preachers, what manner of leaders, what manner of pastors we were among you for your sake. And ye became, you see that there must be a change, there must be a transformation, and ye became, there must be a conversion, and ye became followers of us,
and of the Lord. When the sinners are converted, we should not leave them in their old ways, in their old habit, in their old character, but now they become followers of the preachers, followers of the pastors, followers of the leaders, followers of the ministers, followers of the Lord. Let's rise up and really talk to the Lord, really talk to the Lord. The Lord has shown us a lot today. He wants us to have concern. He wants us to have concern. Concluded last week. And today is the first Bible study after the global crusade. And many souls came to the Lord, and much has been spent to bring the souls to the Lord. But the job is not done yet. The follow-up work is before us. The Lord expects us, having given so much time, having spent so much money, having done so much to bring them to the saving knowledge of the truth, we must follow after them. We must go after them. We must instruct them in the way of the Lord. We must ensure their continuity. They must continue with the Lord. It is our duty as spiritual parents that God used to show them the way of salvation, to ensure that they continue in fellowship and they continue in the doctrine. The early church, they went after the converts the Lord gave to them. Paul and his team went all the places to see how the converts were doing. And it is our duty. Now they are converted. Now they are in the faith. Now they've decided to follow the Lord. It is our duty to ensure how they are doing. Evangelism is every Asempatre agidifo nyinaa asɛdeɛ ɛno nti obiara ne hɔ a yɛyi ne firi mu obiara ne hɔ a ɔnka ho sɛ sɛ yɛn nyinaa ama yɛ ne brɛ sɛ yɛbɛsɔre na yɛdi wɔn akyi afoforɔ yi yɛn nyinaa sɛ yɛde yɛn ho hyɛ mu sɛ a yɛbɛnya wɔn ama wɔn atintim ɛwɔ gyidie no mu. Sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛsra wɔn. Sɛ yɛansra wɔn a ɛsɛ mu wɔ nti yɛwɔ kwan bi a yɛbɛtumi afa so de phone akasanoma ɛne wɔn akasa ɛwɔ abɛɛfo nyansakasa kwan so yi ɛsɛ sɛ yɛne wɔn bɛn ɛwɔ kasa kyerɛ mu na yɛhu sɛ wɔn atintim wɔ gyidie no mu. Bɔ mpaeɛ na ebisa Awurade sɛ ɔmmoa wo. Bɔ mpaeɛ na ebisa Awurade sɛ ɔmmoa wo. Fa homa madwumadie kɛseɛ wɔ Awurade anim. Sɛ biribiara ne hɔ a ebesi wo kwan sɛ wɔmfa ho nhyɛ mu sɛ wokɔsra afoforɔ. Biribiara ne hɔ a ebesi wo kwan sɛ wɔmfa wo ho nhyɛ mu sɛ adwumadie kɛseɛ hia kɛseɛ yi sɛ yɛsom afoforɔfoɔ yi ɛyɛ yɛ dwumadie ɛyɛ me dwumadie ɛyɛ wɔ dwuma a ɔde ahyɛ wo sɛ onua srɛ Awurade mpaebɔ mu na fa wo ho ma Awurade sɛ wo nyi fa biribiara nka nte wo ho sɛ wonyi ho mfiri mu sɛ Awurade de n'ani bɛto wo so deɛ agyi biara no yɛne ɔbɛkɔ yɛbisa wɔn akyira kwan sɛdeɛ osi yɛ ne kɔn mu yɛ
ya kyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ obesia ne kom yɛ da biara yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn na watena se daa ayɔnkoyɛ mu yɛbɛboa wɔn sɛ emu yɛmma wɔn kwan sɛ biribi mfɔm ni akɔneaba biridi yɛdɔm bɛkɔ baabi a wɔbɛte na wɔanya asɛm papa a ɛfiri Onyankopɔn no asɛm a ɛbɛtumi ama mo ayɛ din wɔ gyidie no mu Nyame asɛm a ɛbɛma mo atintim wɔ Onyankopɔn emu Bompae said the Radisha free wo ne me no yɛbɛyɛ no mmerɛ yi a ɛhia sei biribia ne hɔ a ɛbɛsɔ Awurade ani paa kɛse o biribia ne hɔ a Awurade ani bɛgye ho ɛsene sɛ yɛbɛhwɛ saa afoforofo yi wɔn som bo wɔ Awurade anim wɔn som bo kɛse wɔ Awurade anim paa na Awurade sɛ wo ɛsɛ sɛ yɛbɔ mmɔden ne yɛtua ɛboɔ biara yɛsɛ sɛ yɛtua no sɛ sɛ yɛbɔ mmɔden ne yɛbɔ afɔreɛ sɛ yɛdeɛ ɛsɛ me yɛ biara ɛsɛ sɛ mebɔ afɔreɛ na mebɔ mmɔden sɛ wɔn akora wɔn ho wɔ Awurade mu na wɔn anyini nso na wɔn tumi di Awurade akyi ɛwɔ nkyerɛkyerɛ no mu na wɔn nso watumi anyini ɛwɔ nneɛma yɛ honhom fam ɛsɛ sɛ yɛboa wɔn na wɔnya rehyɛmu ɛwɔ nkwagye mu ɛberɛ a yɛsra wɔn no yɛn ankasa nso yɛbɛhunu yie sɛ ampa ɛfiri ɔmo adansedie mu na yɛbɛn wɔn no yɛbɛtumi ɛho sɛ ɔmo nyini wɔ Awurade mu ɛgye mmerɛ deɛ ɛgye talent ɛte ɛgye ade dodo a wɔ nanso ɛsɛ sɛ woyɛ w'adwene yie ɛsɛ me nso yɛ m'adwene yie deɛ ɛbɛgye me biara no ɛboɔ bi ɛsɛ sɛ metua no yɛbɛtua saa aboɔ no na Awurade no ankasa no wɔbɛboa yɛn adɔfo wɔdi anyi nkate ho ne mu wɔbi anyine ho ɛmfrem yɛhia sɛ yɛyɛ deɛ fata biara na sɛ sɛ yɛsakyera ɛfiri nneɛma a yɛde ka tete yɛ ho no ho mmerɛ aduro ni yɛ mmerɛ yɛde sakyera firi saa ne ma saa mmerɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ nka yɛyɛ no mmerɛ atwa mu no na Awurade no ankasa no ɔbɛboa yɛn ɛwɔ Yesu din mu ne yɛbɔ mpae Onyankopɔn tumfoɔ yɛda wase woyɛ Nyankopɔn tra Awurade wo na ado akoa wo na wodi yɛn nso yɛ adwuma ɛwɔ dwumadi ahodoɔ yɛ wiase nyinaa asɛnkan sɛ ɔbɛtwe afoforɔ apempem bebree aba wo Awurade wo nkyɛn na sɛ yɛ adwumadie ne sɛ yɛbɛbɔ mmɔden saa afoforɔfoɔ a wɔba Awurade mu yi wɔn atintim ayɛ den na wɔn atumi atoa so wɔ gyidie ne mu Awurade yɛsesa ɛfiri ho yɛsakra firi mu korakora wɔn nkate ho a yɛnka no yɛyɛ no na Awurade saa mmerɛ yi deɛ yɛbɛyɛ sɛdeɛ wɔwɔ asɛm seɛ yɛbɛhwɛ wɔn so yie yɛbɛtua boɔ ɛfata biara ne yɛabɔ ɛho mmɔden ahunu sɛ ɔmumu biara no akora wɔ gyidie no mu na wɔanyini ɛwɔ nneɛma a ɛwɔ honhom fam na wɔawurade na wɔn biara ne hɔ a ɛbɛhwe ase wɔ kwan nkyɛn wɔ Yesu din mu yɛgya adoma wɔ hia no nyansa wɔ hia Awurade de hia saa mmerɛ yi no sɛ yɛbɛkɔ wɔn ɔkyi kɔsi sɛ wɔn ayɛ den wɔ gyidie mu no kɔsi sɛ wɔn atumi atoa so wɔ gyidie mu kɔsi sɛ wɔn a bɛtumi anante no na wɔn yɛ abɔdeɛ foforɔ no nneɛma dadaa nyinaa atwam ama wɔn no
kosi se enema nyina be da ho se won se omunya be hunu se de omudi Awurade echi no Awurade yenya wo mokwa wo Yesu din mu onyankopɔn tufo ye bompa yes obɛhyɛ yɛn ankra mu bia mu no ya miahodo nyina mu no Awurade ka ye ho na boy ne enye wo pɛyi wo free akoma mu wo Yesu din mu Awurade ye bompa ye se wo do ne betu yɛn so Awurade esrɛ se aduma de be maye ne atima ye wo pɛyi nyina wo Yesu din mu yɛda wase nim se watie mpaibo wo Yesu din mu ni abompa ye amen yɛma asafo no nyinaa nkɛsɛ agya yɛda wase wɔ yɛbabo adesua yi yɛda wase wɔ wo doi ho yɛda wase wɔ wapɛde ɛwɔ ma yɛn yɛda wase Awurade ɛwɔ wasɛm ahoɔden ade ma yɛ akoma nyinaa mu yɛbɔ mpa yɛ Awurade sɛ ɛbra yɛba nnɛ yi na yɛbɛsua wasɛm no yɛmu bia ne hɔ a ɔbɛyɛ bɛhwɛ adeɛfoɔ wɔ Yesu din mu yɛakoma yɛadwene nya de bedi akɔne aba ba bibia yɛde adwene nyinaa bɛsi wo Awurade de yɛsua ne ne yɛfa ho yi ɛne saa asɛm yi no ɛbɛma yɛ den ɛwɔ yɛ Kristo som anantie mu Yesu din mu Awurade hyira obi bia ɛnka kyerɛ bi yɛda wase Awurade nim sɛ ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ wɔ Yesu din mu na yɛabɔ mpaeɛ Awurade nhyira obetumi atena ase yɛba onyankopɔn asɛm ade sua mu ɛnɛ ne yɛda so wɔ Korinto nwoma a ɛdi kan ti do nsia no eti a etwa to wɔ Korinto nwoma a ɛdi kan no mu eti do nsia no kyikyɛmu dumiɛnsa 1 Corinthians chapter 16 verse 13 pacha obi o Bible no mu wɔse monwɛn monyina gyidie mu monya mmarima mombɔ mo ho nyɛ den kyikyɛmu du 9 verse 14 monyo mo adeɛ nyinaa efie adeɛ bi a woyɛ efie adwuma mu wɔn ankasa deɛ woyɛ wɔne nkɔfoɔ na ɛyɛ asafo no mu ɔsom dwumadie yi mu adeɛ bi a woyɛ no yɛma ne nyinaa yɛmfa wɔdɔnyɔ monyo adeɛ nyinaa ɔdɔm wɔ ma yɛhwɛsoɔ pɛpɛ a ɛfata kyikyɛmu du nom no wɔse metumofo mesrɛ mo mekasa kyerɛ mo anuanom munim Stefano fie sɛ ɛne Akaya ba edi kan enipa edi kan ba Awurade nkyɛn no ɛbrɛ ɔsomafoɔ Paul ɛne ne nkɔfoɔ ɛkɔɔ saa kuro no ɛyɛ Akaya hɔ no wɔse wɔn no saa nkɔfoɔ yi wɔn ma de wɔn ho ɛne Stefano efie sɛ wɔde wɔn ho asi wɔ ma ahoteefoɔ ɛsom no kyikyɛmu du nsia verse 16 sɛ mo nso Korintofoɔ sɛ mo agyidifoɔ sɛ mo asafo mma mommrɛ mo ho ase ma wɔn a wɔte saa no ɛnyɛ Stefano nko o ɛnyɛ Akaya aba no a wɔn kɔyɛɛ wɔ nya Akra no ɛnyɛ nipa no a wɔne gyidie fiefoɔ no yɛaka abɔ mu no na mmom yɛmmerɛ ho ase ma wɔn a obi asɛmpakafoɔ biara asɛmpakani biara asomfoɔ biara onipa biara wɔde ne ho ama na wɔagyae ne ho ama Awurade dwumadie no mommrɛ mo ho ase ma obi a ɔyɛ adwuma bi no na ɔde ɛbrɛ mu no ɛnyɛ sɛ asafo no mu nko ne ɛbrɛ ho aso nyɛ Korinto asafo no mu nko anaa Yerusalem anaa asafo no ɛwɔ kɛseɛ mu no hɔ nko a asafo no ɛwɔ mmea nyinaa obi biara bɛbrɛ ne ho ase ama obi biara ɔboa yɛn no na ɔne yɛyɛ adwuma wɔ som no mu ɛnɛ yɛasɛm no ɛti ne sɛ nam botaeɛ so ne kokoduro mu ɛntena ase ama Nyankopɔn animuonyam wɔnya wo foforɔ woyɛ onyame ba
wɔyi wo afiri ewiase de waba Nyankopɔn ahenni no mu. Asɛmpa no aba wo nkyɛn. Asɛmpa no aba wo nkyɛn adane wa mo asakyera wanya adwensakyera sese wayɛ abɔde foforɔ. Nneɛma dada nyinaa brabɔ dada no nyinaa atwam kɔ. Nkwa foforɔ ɛna aba sese yi. Ɛsɛ wonya botaya nti a wote aseɛ. Ɛne akokoduru a wode tena aseɛ. Wo wiase mu a ensɔhwɛ korɔ no a bɛkɔ so aba. Ensɔhwɛ ne amaninya no bɛsɛ ɔtaa no nso ɛbɛkɔ so aba. Enipa a ɔnte wadwensa kyerɛ aseɛ no. Wahofama aseɛ no. Wadwene a wowɔ fa Awurade ho na ɔnte aseɛ nti saa nkɔfoɔ bɛha wo. Ɔpɛ sɛ wɔtwe wo ɛsan kɔ wɔkyi. Ɔpɛ sɛ woyi wo ɛkɔ ofie dadaa no wabrabɔ dadaa no mu na emre yi ane mra a wode bɛhunu sɛ sesei ɛsan sɛ woyɛ Kristo abusua no ɛba yi wopɛ sɛ wode wadwene nyinaa sipi na wowe taa so kɔ so anim a wobɛtaa so nkwa foforo mu ama Onyankopɔn no anim onyam ɛno nti na ɔsomafoɔ Paul no ɛbrɛ Awurade honhom edi ne kan no a wɔbɔ asɛm no tɔfa no nyinaa no wɔse monhwɛ o ɛnka w'ani nkata so na wo nante kwa bie w'ani nante na hwɛn ɛnyɛ sɛ wokɔba kɛkɛ sɛ wɔ nipa bi a ɔnama biribiara ɛni w'ani so wɔwɛn ɛnyɛ sɛ wobɛgyina baabi baako a wohunu hwee deɛ ɛkɔ so no deɛ ɛba wo nkyɛn ɔsɔhwɛfoɔ no bɛn wo ɛne owura dadaa no nso wɔ hɔ ɔpɛ sɛ wɔtwe wo ɔpɛ sɛ wɔyi wo firi Awurade nkyɛn ɔpɛ sɛ ɔma wo hwe aseɛ na ɔse wonkɔ baabiara enti bɛn munyira pintin wɔ gyidie no mu gyidie agye wo nkwa no gyidie na wɔde agye wo nkwa wo gyina saa gyidie no mu a gyidie a ɛhohoro wo ho na dware wo na dwa horo wo na ama wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ no saa gyidie no ɛna de nsakrae kɛseɛ ba ɛde tumi ba ɛde ahohoro ba ɛde ahoteɛ ne ahodwareɛ ba wabrabɔ emu yɛnwɛn ne nyina pintin ɛwɔ saa gyidie no mu gyidie a ɛde Onyankopɔn tumi ɛba bɛka bɔ mu ɛwɔ nipa mu no wanya nkwa wate wakoma mu na sesei Onyankopɔn tumi nkronkron tumi no sesei aba wabrabɔ mu saa tumi no betimi afiri mu akɔ sɛ wɔanyina wɔ gyidie no mu a te gyina pintin ɛwɔ gyidie no mu yɛho sɛ mmarima yɛho sɛ ɔsraani na gyina prim sɛ wɔ nipa bi a ɔbaa sɛ wɔ nipa bi a wɔgyina wɔ gyidie mu na mframa a ɛbɔ no ɛnyɛ adeɛ betimi abɔ no ahwe fam da na woso do firi n'ani a wɔde asi nyame so no monyɛ mo sɛ mmarima monyɛ den na ma Kristo soma brabɔ no ɛnyɛ den na mo atena ɛwɔ gyidie ni mu abrɛ nyinaa kosi awieya no yɛ den sɛ wobɛnya ahonim kɛseɛ na wakura saa deɛ wonim no yɛ den na wode ahoɔden anigye mu ahosane mu akokeka mu anigye mu ɛkora gyidie no prɛko a wɔde ama ahotefoɔ no ɛnyɛ den ɛno na yɛbɛtumi ɛde botaeɛ akokoduro kwan so abɔ yɛn bra ahyɛ Onyankopɔn n'anim onyam yɛhwɛ yɛasɛm yi ɛwɔ ɛpɔ mmiɛnsa so ɛpɔ odi kan ne sɛ wɔwɛn ɛbrɛ a wogyina printing wɔ gyidie no mu ɛpɔ odi kan ɛpɔ tɔ so mmienu wɔayɛ krado sɛ wobɛsom wɔ nokoredie mu wɔ abrɛ a wɔmfa atoro biara mmata ho deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa woyɛ adwuma sɛdeɛ fata adi asɛmpa no ɛnam akyi pɛpɛ wodi nokorɛ wɔn a ɛyɛ gyidie di kanfoɔ no ɛwɔ akoma mu no wakoma no ayɛ hye wobrɛ ho ase ma wɔ mo woyɛ odi wɔ akyi ɛgyina wɔ akyi nneɛma papa a ɛfata no ɛhwɛ so pa no a ɛwɔ saa nipa no aba no mu no a wɔn de wɔn asi hɔ ama wɔsom a wɔsom Onyankopɔn deɛ di kan no
So wo wian ebra wo gina ho printing. The tossum yensa wo gina printing kwesi so be wie. Wanya ofoforo yi ebra yo nyankopon ba yi na we ba na obeka asem bi a kire na we nso oba na obeka asem foforo a kire wo gina ho printing ma awurade wo gina ho printing wo kura wo ho ewo wo nam ya wanya no mu se enye da kopa bi adwuma wo enye na wotwe bi adwuma ena enye mre kakra bi ekosi awieye pa no ye hwede di kan no ai wo gina printing ewo gidie no mu ebio sa Korontofo ngoma etiri kan tidu nsianchemu dumiensan wose monwan anda da for ho nti monwan 1 Corinthians chapter 16 verse 30 di for ato for ho nti monwan wonu a won ko wosuru kuro kronkron no mu no matwa ho ahia na wo pese wo twetwe wadwen nanka ohwe ne ma wa asase so enu nti monwan Omenim kasa hodo ba wo nche no person no di nkomo Only of the no world ma wo here. wiase ho niema ho nse no monwan sese wa twam ko enoma ena wo soma nsem ahodo de nam emia ahodo ko so de adwem sakaye ebeba onipa bia owo wiase wo de wo sua ho nti ye nwan wo ya brabo emu hohomu ye nipa entemu abusua mu adwuma ye mu ade bia ye yo no so botaye bi na wonim ba bia wo kone ne opeso koduru dia ene monwen munyina gidie mu onim ya brabo yi no ejina ye gidie a ye wo nyankopon mu o munya nyankopon mu gidie ya brabo no ejina gidie so wanyankwa adom a enam gidie so a ya brabo no de enam gidie so na eba wo eye gidie mu ena ye gina printing ya brabo no ejina wo gidie so ye nante wo gidie so ya brabo no ejina wo gidie so gidie mu trene no a awurade ade amaye no na ye frigidie mu na ye kogidie mu na sesei no se wo betimi akora sa gidie yi a se de wo ma wonya nkwa yi a sa enam so no de te yakoma mu yi se nam sa gidie so ne yegina yi a ene e kai se asembisa Yesu busa ene se onipa ba no enya ba enti obehu gidie e wa asase so ana we ni ade enti a esese ye hwe yie pa ye wei na ye kura gidie no bo gidie no ho ban kura sa gidie no ma wadwe nyina wakoma nyina da bia ensi wawrade so a wo hwe Yesu Kristo nko a ye gidie di kanfo ene ne wiefo no ye nyina pinti ewo gidie ni mu oka kire yen ewo Petro ngma edikan 89 tichemu enso 1 Peter chapter 4 verse 7 o see na nanso ade nyina wieye aben enti momma mo adwene mu enti na moni na ho mampaibo 1 Peter chapter 4 verse 7 monwan momma adwene mu enti mampaibo what you say se wo be yedin wo awurade mu a se wo betena wo awurade mu se wo be koso atena sida wo awurade mu se de awurade frɛ ɛwɔ wabrabo mtie de a ene empaibo de hia pa na obo mpai na gidie nka ho a enso so faso ni so esese empaibo ne gidie no eyi adwuma na warwen ɛwɔ mpaibo mu Timothy ngoma tosmienu 89 no chichemu miensa 2 Timothy chapter 4 verse 3 wo kasafa emre yi ho a ye wo mu sesi yi ene de enti a esese ye gina pintin ɛwɔ gidie ni mu wose na emre beba won tie nkyerɛnkyerɛ pa ɛyɛ no 2 Timothy chapter 4 verse 3 na enam se won asom ye won hene nti obeso akyekyerefoɔ no aboa so se de won akɔnɔ tie emre ni o ho asafo bi wɔ ha
Asempa ka sori bi wo baabi. Ayonkoya asafo bi wo baabi. Anipa aboaboa no wo baabi. Na se de sitie bia na din foforo bi na de da so na nso. Wo se mire no ni o. Enipa entie enkyerkyere pa ye no. Eya adwon sakira nkyerkyere no nipa mpe wontenam. Eya nsiesie nkyerkyere no nipa empe. Enne se Awurade san agi otwi san ni bi enipa entie san nkyerkyere yi. Wontie san nkyerkyere pa eye no eye awofoforo no ensakra ye no se obeya abode afoforo ewo Kristo mu no. Wonnye sa nkyerkyere papa yi se oba baako bema baako onye ntum gise owuo na tete yentem nipa bi enye sa nkyerkyere yi se ye nipa nyina ntem so asomdwe na eno ne ahote a se obi kwati a ohunu Awurade no achi osi eno nti moma yenwen na yenyina pinti ewo gidie no mu se de wo ma ho no te no obe so a kyerkyerefo no aboa so se de wona akono te chichemu na verse 4 2 Timothy chapter 4 verse 4 na obeyi wona so afri no kure ho owan safa hodo wa asomfo ne adwankoya hodo wa ukohia mu ni asoma hodo bi wombia nanso woyi won ho waso afri no kure no ho na wadane akotie anansesem ansem ayekeka mo mutrim yo mo de yedie nsem de esa wo ye bemo awen nie bemo atima gina pintin wo gidie ne emu nchichemu enum no verse 5 ose na wo de ma wani enna ho ade nyina mu ma wani na ho ade nyina mu mia wani ehunu amane we emre ne nie ewo saye wiase mu pa se enipa entimi enye asembi antum a enye anigye ma no oye obia wonyi ntum asembi ba ne na dwen kwa wompe ota bia ba wo so wetia osi agina oye nhyehyeye bi na wo gya no ho madwuma di Awurade medi wachi akodu awieye ade ketua bi so to hye so kakra bi ba na atwe no na atutu no na wo se ana mekra dia na be sisi de obaye sisi ane se ubegina pinti ewo gidie no mu mia wani hunamane etoda nipa bi yare na bra wo yare no obom paye kakra bi miti baako na sanse oyiya no ene yare no enkoye no nti empofiri mo hona no ose die kra na maye seseye ubegina pinti wo gidie no mu ugidi se wonyankopon etie mpaibo se saa amane yi enya de betena ho na ye ni emre yi nipa be sori akonduduyafo ho na okọ omo soma abosom ho womo ye niema hodo a eni nyame asem enko na wakonkofo bi a oye niema bi suma eye fi se wontimi ntena nipa bi nso ne wa mano so de ko omo ye juju abosom ho no Awurade se so yo gidi ni wo Nyankopon bayi enya de a ubewu ewo oduruyefo boni bi fie me enya de a mewu ewo obi oya duro fie mame nkama wo Yesu dimo unim nipa bi su entimi enyina amane kakra bi ewo aware mu entiase bi ama oyire ne okunu entem na menim se saa na aware city o na menim se enkase bi wo me yiri mu ana me kurumu ana de betimi afri ade we nyina mu abani wontime nyina obi ne mu na watete omtam ebi nso no wagya aware ebi nso opeso kokko ware foforo gina pinti ewo gidie ne mu gidi awo no sa Onyankopon asem eye nyame asem na onyame asem so ensesa
se wo nyankopon na ate na won sesa no a obewien wade nyina mu bi mia wani ehunamane yo asempakafo adwuma mekayo na wurawura ka ahodo mu nkromu ne kanya miasam mekai ne ko gina ba bia train station any lorry ejinaye na ye gina ne wo nkrata ekura ne ye asempa trechiche nkrata mankofo sa nkofo no wo na ye anopa asamka ne friend don any wo na wo ye asempa tejuma any nipa wodo no ko ba bibia kanya miasam no emie bi atwam no enei wo jai omonye biu na se wo betena wo gidie ni mu a na wagina pintin wo gidie ni mu dia he ye beye asempa kadwuma no ye bewie ye som no kra erade beboa yen erade beboa wo Yuda etibako no chichemu miensa Yuda etibako chichemu miensa Jude verse 3 Adofo enanse me bo modern nyina ma twere nkwagye eyeye nyina dia no ho asema bra wonti ehia me se me twere me bra mo na me di metumofo se mo mprigidia wode ama hotefo no ahotefo preko no ho kai bio Yuda na otwere ema osafofofro anuanom nyina ene asafo no manyina a wo mahwete miamia nyina nyese na wo twere akoma osempakane bi ana osofpanyi bi wo twere ma ayi na so de ma obi bia anso na wo se ya brabo yimu o ye wo adwene a ahotoso ne akokoduro emfa wona mframa ebe boss ye wo sa ahotoso ne akokoduro ya emfa wona mframa bi atwe ho ahia emfa wona se de nipa watwe ho ahia ye bonefo emfa ho eni nipa ye no mo ben so mo si yetia ye se menu mienu pa se ye du kwantanan na ye die ne din nyina ko wogidie na wode amaye no ahotefo no ho a na me bɔ mpa ye so se awurade bɛboa ye na domu no ɔbɛboa ye ni domu nso ɔbɛboa ye na hoɔden ɔde kora ye wɔ nkronkron tumi mu no nso no ɔbɛboa ye wɔ Yesu din mu saa gidie no gidie a yɛde gyina ma awurade ye gyina ma awurade enema Yesu gyina ma ye no ye gyina enema Yesu ewu ma ye no ye gyina na ye gyina pinti na ya nhwe ase ye gyina ama saa gidie no Awurade Yesu Kristo gidie no ene gidie a ye de boy embra no saa gidie no ode ama ahotefo no nyesa ode ama wotete no ana wode bibi fra gidie no mo anya so osesa asem no ena enye se wo ye no amana ene akọ ewiase ne mu niema bi o mo hyehyɛ afra da bi ne mom gidi a wode ma yen preko no ho se wo baby bia bekobia no se me nso baby bia me wo bia no ene ensore bia ne amanyi nya bia ne niema di bia kansie bia ebeba yenso no ye begina pintin no kremu akoko dromu gina pintin akra wo gidie ne mu a wode ma hotefo no gina pintin wo gidie ne mu ya hwe de tosmienu de tosmienu no wo gina no kredie mu wo ahoɔden mu epo di kan na chipo a etosmienu no nya akoma mu ahwe ni mu enya se wudi akɔne aba wo akoma mu a woni hwe enya se wayɛ mmerɛ ɛwɔ akoma mu nso wo bagina no kuredie mu a ɛwɔ anwe taso mu yɛ Korintofo ngoma edi kan no etudu nsia nkyemu dumiensa 1 Corinthians chapter 16 verse 13 monwen munyina gidie mu munya merima
mema owo seche mema wodin mema owo ahoɔden ene ahoɔden onkronkron ahoɔden ebe kura wo no ye munya merima mema owo ahoɔden ohu amane no empo nsafa hudo bebre wa asase so o man mu die nsafa hudo bebre wo wo so ho was ukromu ene ewiase enyina asafoma no woni seche ontimi nyina ontimi kase aha na megyina awudie megidie nie me asem bia ne asemfo bia wo mu ogidi pepepe no se wo be ya wo se berema wo be gina sede berema egina wo hye nokura ne moden wo ye nokradifo na wa ye se merma a wotimi gina pinti emfa won mframa bia ebo emema ema agidifo a ye wo ahonten emfa won se obi bia ne ho a obetimi ama ye yakoto ana asesa yensesa ye mubu ye wontimi ne yesu nkunim na wontimi ma ye nyae ye gidie no eno na Awurade ka kire ye no ye hwe wei wo Samuel ngoma etosomienu no etidu Samuel ngoma etosomienu etidu ichemudu mienu 2 Samuel chapter 10 verse 12 so ni akokodura ene oni ahoden hye wo hoden se woni bi de odo ho twene a woni ahotoso owu obi ntimi hu de awugina ma na eye ebra wo akokodura de betranse ene akokodura de betranse de Kristo so kobobo ne bra se nkananka Yesu wa ha enenso a munya den muma yenye asofo muma yenye den ma ye mema no se ankasa mfa adwen sachira ho biewa se ya ankasa amfa nsiesie ho ebiewa se ya ankasa amfa se wo ya abode foforo ho biewa se ya nyina nam yem se ya nya painting se ya hwehwe ade no fiko ewo sua hu no wo enkwagye mu ene nsisan kase ne nsakraya a eba no a ebra ya nya foforo no mu a ene ye nkofo no ebe we hu no hwe wo hu no kure no ohu se wanya foforo na wonya foforo ene ibinim bekase wanya foforo emso na adomadwumadie no enya adwuma wo mabra bomu ene wo makoma mu wo se wonya mo hoden na mo nhya ye hoden maye man ene ye nyankopon nkuro na Awurade enyo de eye nani so woni bibi ye adwuma no wonya meso ye nsankyene no ye ka asempa no na wonyankopon ene man sachae ne ba moso etre pomano a na wonyankopon ebie prokoko no mo asofo kura adaka pomadaka no na woti a Jordan mu na wonyankopon amansuo no mu a Jordan mu awe enipa no tia mu ena Yeriko bepɔ no nyankopɔn ma no hwe ase ye ne mmema na ye adwuma no ye ne ka asempa no ye na ye hye mu din nyame asem no pepepe ye ne da onyankopɔn asem no wo na dum no nyina ekire enipa no na onyankopɔn so ayo enema aka no nyina temuma ye nye adwuma ma ye nkɔfo no ye man ene ye nyankopɔn enkuro na Awurade enyo de eye nani so Yewe Timothy ngoma tosmienu etimienu chemu baako 2 Timothy chapter 2 verse 1 afewo meba yɛden adoma ewo Kristo Yesu mu no emu chemu mienu verse 2 2 Timothy chapter 2 verse 2 na de wate afri manum adansefo bebre anim no eno a adekro no a eno asem kro na yenkwagye no asem no a asem kro no a eye ahotia ne konkro ye no sa asem kro no a eka chense Kristo eba biewu no ohwim ebesi ama asafo no eno achi no amanu kase beba wiase eno achi no so no
Erade beba abetena asase so edi ni mfinhia apem no aheni wa ha. Ensesa nyame asem no. Emfa bi fra asem no mu. Asem kro no an yemfa nhye nipa no kwafo bi a obetumi a kyerkyere ebinom nso ensa. Chichemu miensa verse 3. Na wo nso mia wani huna mane. Anema bi oho eden a wode aka ade bia ye no abrabo mu. Osom dwumadie me oho asempa ne kam no anema bo eden oho amaninya oho akansi oho a ewo mu senka abetran so abusuanum kwa no oyire ne okuro no na watena se na wadom ho akansi bia ewo beba gidie mu no anema bi ho abemia wani ehunu ho amane kansi ne amane beba bia wo ye adwuma so obeye obi abeye adwuma sade fata na watima ye adwuma sade ehwehwe afiri wo ho no akansi ne ma edin beba ne bia wo asase bibi bia wo asase so ne abrabo mu no ne bia edin wo mu beba akansi bu mu beba enso hwe wo mu beba ne bia to hye oso beba oso nyaade abetimi ahwe wo ho na wadwane afiri ho enam saa ne ma eba wo sunti na wo nso mia wani hunamane se Kristo Yesu sra nipa Nchichemu 9 verse 4 ose verse 4 obi nko osa woni honam oko woni proya ewo wiase eko woni nipa emfa hwe ewa abrabo mu no agya ho no eko niema hodo a pese twe wo hwe ase wonya ne tietia wo so na esai wo ye ho adwuma niema epese ma wo san wachi akodie bi ho a wo beko na obi bia na okọ osa efa ne ho toatoa efi asetena semu na waso osahene ani Nchichemu no verse 5 o say na se obi di agro ekos nso a wonim nipa bi no ma na eni o wo ye adwuma wo nya adwuma mmomodin yie se ono na nka be ye Kristo ni papa se obetimi abomodin akoye bo homodin o momodin o momodin aso be ye oyire okunu papa se obe ye oyire papa se obetimi aye se obe ye adwuma ye ni papa wo be bia oye adwuma no se de fata na watimi aye se onipa wo fie a wo ye papa wo ne nkofo tie se nka oyo nipa wi wo gina wo ma Kristo a wo fata pa obetimi aye ebi momodin saa ebi nyansa ni so ade hunu ebi fo adwene ensi saa ne manso nanso se ye be so awurade ne dia ye bomode esi edi akan se de fata wo hwe eniema hodo fata ne de edi mu ne de kronwa wo Kristo som dwumadie nyina mu na ne wo de atoto abra wo se o saa de pa we saa esuban kasie saa ne mebetima ye hoyi saa ho fama we me eno na madwene sisuo na eno na ema ye timi ye de betima ye se obi edi agro koso a wo mono ankunima botire wo mona botire gise wo kono sede eho mratie yemra etosmiensa po di kan kiri miensa no wo kroye nam edinhye mu kodu se be wie wo kroye pintin nam yemu kosi se be wie po di kan kiri pomiensa wonim nipa bi wonna ode hye Kristo soma asie ne mu no na wodin se wo frɛ won na wo se ye wo afahye bi ye wo adidie bi anadwo na ye kwa akonom na nani age na wo godi arusie no enna bi na wo no se da bi wonko se manya wo foforo enne ma nka ne na menom no enne menom bi ewo enne ma ntade anka me hye me hye bi ewo emia wodu ana me kɔ no me nkɔ ho bi ewo enne sa ne ma ewo honam nyima nyina no na me ye ne nkane no enne me nya bi ewo wo se me nkɔ nanso wo kɔ na nimi nyini wo nyamesumu no na wo dwojo na ho ode nsa ebra wo ne nyame na nteche no
na wɔyɛ mmerɛ ɛwɔ gyidie mu afei wɔnyɛ den bio wɔntumi nka daabi nkyerɛ deɛ ɛnyɛ wɔntumi ka sɛ wei ne kwan pa no wɔn deɛ wɔpɛ sɛ mekɔkasa daabi a sɛsie saa wɔ nipa wei no saa wɔba meka no daabi kyerɛ no a wo nso wɔ sika o ɛne wɔ nipa bi a wɔwɔ din na wɔwɔ nipa bebree wɔ ne ho ahyia enti sɛ mmɔmmɔden a mfa mahonim ne madwen magyina sie no na mantoto nneɛma bi a ɛne nneɛma pa bi a menya firi no hɔ no ɛbɛbɔ me wɔne ne ayɔnkoeɛ no a wɔne nipa a wɔyɛ saa nneɛma no a ɛyɛ owiase no ɛno na ama na yɛ mmerɛ ɔn deɛ ɔnwenwen ɔntumi ka daabi nkyerɛ deɛ nyɛ nanso Awurade se yɛden sɛdeɛ na woteɛ ɛwɔ ɛnkane na wosakraeɛ no ɛwɔ w'ahonim no wadwene no adwene wasie mu deɛ wogyidie mu yɛden na gyina yie paa mpo sɛ wo nkwan koraa ne nneɛma bi a wɔasase so bɔ wo a wonim deɛ wogyina ma Awurade ɛnyɛ adeɛ a wobɛka ane ama obi biara nneɛma bi a ɔyɛ bia sɛ Kristo agye tom anaa wanye ntom o wobɛkora wo den yɛ no akɔdu awieyɛ akɔdu sɛ wobɛwie Hebrefoɔ yɛhwɛ Hebrefoɔ ɛti mmiɛnsa no nkyɛmu nsia Hebrew chapter 3 verse 6 Hebrefoɔ nwoma ti mmiɛnsa nkyɛmu nsia ɔse na Kristo deɛ ɔdi ne fie nso sɛ ɔba nso ne fie no ne yɛn ne fie no ɛne yɛn nanso gye sɛ yɛsɔ anidasoɔ no ho matahodeɛ no no gye sɛ yɛsɔ anidasoɔ no ho ahokeka a yɛwɔ no ɛne anidasoɔ a yɛwɔ no yɛsɔ mu den kɔsi awieyɛ Awurade deɛ ɔhwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ botrobodwo saa na yɛyɛ botrobodwo ne yɛyɛ nam ne asɛ mogya ɛnie mu yɛni nyame asɛm ahoɔden wɔ mu yɛntumi nka daabi nkyerɛ deɛ ɛnyɛ owurɛ fi wo ho mpo na yɛne nipadɔm no di ahyɛmfire yɛne nipa yɛwɔ nyamesomfoɔ di bɔne ne kɔba na yɛgyina ma Awurade no ne yɛni suade hunu no abɔ yɛhwehwɛ biribi sɛ kwan bi na wopɛ de ayɛ biribi anaa wopɛ adwuma bi na ayɛ anaa wopɛ sika bi anaa wopɛ adwuma bi anaa wopɛ nipa sɛ ɔbɛba bɛboa wɔ ɛnyɛ adeɛ a wɔhwɛ nipa no adwene nsakyera ɛne nkwa foforɔ wɔ nipa no mu ɛnam deɛ yɛhwehwɛ no nti no na afei yɛnkura mu yie nanso Awurade se sɛ yɛbɛdi no kura ma ɔno Awurade no a kɔdu awieyɛ deɛ a na yɛatena ase aka ne fie no ho bi a aka n'abusua no ho deɛ a ɛneɛ yɛnkura mu den ahotɔsoɔ a yɛahohoahoa a yɛwɔ no anidasoɔ no nam ne ahohoahoa mu pintin kɔsi aseɛ Yoshua nso ɔka kyerɛ yɛn eti baako no kyɛmu nsia Joshua chapter 1 verse 6 Joshua chapter 1 verse 6 Joshua eti baako kyɛmu nsia ohonya den na yɛ nam Israel man mu no ɔde amane bebree baayɛ no bra Mose no ansa na Mose firi hɔ no Joshua ɛna aba ɔmo mu ɛna wɔn sesan yo wɔn sesan enti Joshua yɛ den na mo adwuma deɛ bi sɛ ɔbɛyɔ mede ahyɛdeɛ bi asɛ wɔn nsa o na wode saa nipa yi efiri ha akɔ asase a yɛbɔ hyɛ asase no so enti yɛnam na yɛden na yɛnam na wo na wobɛkyɛ asase a meka wɔn agyan ntam sɛ mede bɛma wɔn ama ɔman yi nkyekyɛmu nson verse 7 ɔsi wo ho ara na ɛnyɛ den sɛ wobɛtumi anya wɔsom dwumadie kɛseɛ yi ɛyɛ dwumadie a nyame ani sɔ no ɔsom dwumadie a onyankopɔn na ayie onyankopɔn som dwumadie a onyame tua ho ka no sɛ wohwɛ nyame abere nyinaa sɛ wobɛbɔ bra nyame ani sɔ a bra nyame ɛhyɛ a ɛsɛ sɛ abere nyinaa hwɛ onyankopɔn abere nyinaa mu sɛ wohwehwɛ wei ne nyinaa wontumi ɛnsɔ obi ani ɔte aseɛ saa nipa wɔ wiase no ɔmo dɔɔso nipa wɔ wiase mu kura no ɔmo dɔɔso enti bere a wobɔ mɔde sɛ wosɔ wo ani no
na we so anso nani ebra obo modin se wo bo mu ase akoto abra ogidi ase ama we ne na we so de na wo ye ada na wo oni gine ho achen me he obetuma so nyankopon ani nko a na wo jani pakuo no ato ba bi wo mo nyomo no mo be ka de atwa to awo abrabo mu o ewo abrabo na wie no mo de kasa so nyame ani ai ne ja dodo no to nyankopon nsem wo ma ho nya din na eye nam na wo na wo be che asase ameka wenum ama won na wa ye sede ma hye wo emra yi a makoa Mose ere hye wo no emfiri ho nkonifa ana benkum na de wo be kro nyina wadi yie hwe chichemu nwotwe verse 8 Joshua chapter verse 8 ema emra nwoma yi emfiri wonum na dwene ho awiane anajo na wahwe ayo sede watro wo mu nyina etie na eno na wakwan beye wo jojo na eno na ebesi uyie chichemo nkro verse na yenhwe me hyewo se yede me hyewo se yede na yenam so hwe asade se nyame na aka se yede no bisia esa oba bibia emfata nanso wo ye no kwan bia ehu na ma wo ye wo ye ni ahoɔden a wonim ani nipa ayeyie nti ɛno de onyame ni akatua bia ɛde ma wo tiase na tenase na tena onyankopɔn emra a wahyɛ no sɛ nyame na ma hyɛ wo sɛ yɛden na yɛnam insro na ma wakoma entu ana efisɛ Awurade wo nyankopɔn di wachi ɛne Awurade me nyankopɔn edi machi Awurade bɛka yɛn ho daa o Yesu din mu Awurade so sene yɛ atamfo nyinaa Awurade ɛso sene yɛ ataafo nyinaa Awurade ɛso ɛsene enipa a wɔde akwansidie esi yɛnimu no ansa na yɛkoduru hɔ no Awurade ɛbɛyi kwansidie na afiri hɔ afiri yakwan mu wɔ Yesu din mu Awurade wo nyankopɔn edi wachi Matthew asempatia duonu nine na mekenkan chemu du ba Matthew chapter 24 verse 11 na difo atofo bebre be sorry na obedada nipa bebre yeni a eya asempakan efui asofo esese ye hweye na ye gina Awurade asem no Kristo asem no pepepe efise de emre de se de minim se se nipa yi wo yo di fotofo nanso ye ka sempa na esese no mu nyina di agro ebom se ye beye na nipa dodo no a wo hwe wo mu nyina no waboa yen na woni yen aka bom se nipa dodo no mu se wiase no wonye enkwagye wo gidie mu no yenim sa yenim de okan wonim de okyerkyere onim so edi fotofo de nanso wonim esese me ani da ho yie ewo sa enayi a ye dwumadie ahodoe mu abonte asenkan si ebe ni betimanya wo momo a omodo yenhwe wonhwe onyankopɔn mo anko awu na wonyi ni nso se dwuma no ye Awurade nso dia esese wo tie nipa asem na wonya nipa mo a si ebe ye na enipa no beboa no edi fotofo no ebe boa yen amyak nya nipa no na difo atofo bebre be sorry no obadada nipa bebre chichemu du verse 12 Matthew 24 verse 12 na enam se emumuyo be dosunti won mudodo no ado anobadwo chichemu du verse 13 na de obegina akodru awieye no wodi onyankopɔn onye nipa nyimu de obegina akodru awieye no Onyame nkese we na mepe na ansem de obegina akodru awieye no ono na obeje no me bompa ese yemu bia no
ye be jina akodu awie ye ewo Yesu din mu se wa hyase a obro gidi ase a so wa hyase a woto wa dwen sachira no totwene so wa hyase e na obro gidi ase ma enipa dwendwene na omo nhyehyɛ ya Awurade frɛ waba ahotie mu Awurade se wo se wɛn o gina ho pinti ewo gidie ne mu ye monya mu mmerima na monyete me bompa se Awurade no ebeboa ye mu bia amya yete ewo Yesu die mu epo atosom ye no sese no wo firi wo musa obasum onyankopɔ wo no kure mu wabra wonya tro enie ye ba Korinto fongma edika ne tidu nsia enchichemu du na 2 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 16 verse 14 monyo mo ade nyina odomu kayo nyese mamoniema binom enyo ewo odomu willingness to serve faithfully without falsehood ufiri wo munina di no kura sum Nyankopɔn abra to ni mu se ne ba nyina ekoye na obi aboa wo na obi ani so wo srese kyerɛwa niema ye no samra no anigi amra no mu yenye ni nyina odomu ye hwehwɛ namobi hwehwɛ akatua kasie bi ye hwehwɛ anipa so oni besom de wo ye bia samra no mu no ye mani nyina nye wo odomu abre nyina mu ekpa bia bia wo hunu bi de wo hunu bia de wan kasa wo namu bia akansie bia nso a won so na wo hunu atwa wo ahia no moma monyo mo ade nyina se de osi odwene se de amane sitie ade bia atwa wo ahia bia ene so hwani amane nya bia ba wo hu bia ene eja bia epesa eso ehye wo bia no enye bibi bia wa bra eye wotane mu enye bibia efiri wonwunu mu enye bibi emfiri enibre mu enye bibi mfiri wonwunu mu enye bibi mfiri mpepai mu eni suo emfata Kristo abre nyina mu ba bibia se wo Kristo ni ne die abre nyina ba mia nyina se wo Nyankopɔn ba wo gini die abre nyina mia nyina ba bibia se onipa wo gina ma Awurade no onipa wo gina ma no kura no onipa wo nyankwa onipa wo nya adwensa kyera onipa wo ye Onyankopɔn ba mapa no onipa wo gina wo nya akwamtie onipa wakoma nso Awurade no asesa no wo nya Kristo adwene bie ade bi ayeyo no anopa awia enwumrempo baby bia ne de yeye bia afie asafomu o amantamu edwaso o ade bi ayeyo no monyo ni ade nyina odom emfa ho ne de wo ye wo se enye odomu a ebia na wo ma ohia ne aduane adi nanso odonim Kristo do bia nim ho se od Kristo do ni musa de a ebia na ensa ano ne bi na ade ma de kom de no so nyame do ni mu a odi aduane ana wo de ade ma wo tamfo me de eja from eguna bet ni ntiri so se Kristo do ni ho a de ye nyina no ebe ye entete ebe hia kwa na yenya katua pabia eni ade pabia wo nyame anim nanso baby bia ne me nyina onyankwa wate wakoma mu na Awurade donso ahye yakoma ma na sa Onyankopɔn don na wo yakoma mu no ehye yen Awurade don o Awurade don no e ma ya hoden ye da ye ho adi e wo ni nyina ne se Onyankopɔn do wo ye mu ntra eno de e basa ade bia ye nyina ade keto okasi o yenye ni nyina ewo odomu Kristo edomu niema miensa ne hwe Paul tosmieni doing all things in Christ like love wo ye niema nyina wo Kristo is do nibi de tosmienu ewo Paul tosmienu
denouncing all things of Christless life. And yema hodwa eni Kristo abrabo nyina obepo ni nyina. Ndiye nko nipa bi ye woni Kristo no oye. Ada na menye bie. Woni Kristo woni nkwaje, woni osoro ni daaso bia wo. E na woni Nyankopon adom. Woni gidie wo Nyankopon mu nso. Once what is coming at the stressful, Nanso free Christo domu. Also, ebia, obesi, shia democrama, asafubi, asomfobi. Wanyani nyina wenyami domu. Wonko Calvary, hunu ntabjen sachira. Wohu Christo da. Obapo sa niyama nyina. Any Christo nkwan bibia. They taught me ansa. Daring all things under Christ's lordship. Woye niema nyina Kristo ewura yemu. De woye bia no de woye bia no de hye Kristo ase. Ade bi ewo kwan mu a enye. Amaniya bi ewo sa kwan yiso. Nanso Awurade se wobekọ ho amano no aye sa adwumadi na amano. Awurade na Goliath na ogina ho ne kokoye. Wobe bomodin woye niema nyina ewo Kristo ewura yemu de di kan wo Paul tosmienu no Paul tosmienu chi po baako doing all things in Christ-like love woye niema nyina Kristo edo kwan so Korinto fagma edika ti dun sia no chiche mudu nan 1 Corinthians chapter 16 verse 40 monyo moade nyina odomu sa odoyi minim sa otiase pa odo a Kristo do ewa akuma watimu akuma eye kronkron akuma abrabo a wasachira ewo onyame adumu Korinto fagma edikan tidum yensa ichemu baako 1 Corinthians chapter 13 verse 1 say medi nipa eni abofo techire ma me kasa de me ye bia kasemu na me ni odo a na me te se yawa ejijie ana kasa so chichemu mi verse 2 na se me wo gidie nyina gidie asenka na me nim ahintasem nyina ani nimdie nyina na me wo gidie nyina na me tutu misayare na me gini pefra maniemu na me mama na efiri hoko me tutu me po na me ni me wo gidie bebre na me tutu me po na me ni odo a Kristo do ibia odo mapanya ene me nyehwe chichemu miensa verse 3 nese me prome mahodie nyina me manhiafo wo hono hwewo me disikama de srefo wodi aduane e ma de kom de no wodi nsuo e ma sukom de sukom de no wodi mwa sika e ma nipa a woni bi nese me prome niama nyina me ma ahiafo na me de me nipa dua me ma se wo nhye nipa bi ya ho nyamesomfo pa kase pa waye no ho se wono de waye no mata ai mewu ama wo nyamsom no nko a media tsem kra mewu ama na opese wosesa ade bi e wo yem tam ho enti yebekọ emfam ne de besi bia so okumi mpo a media me wa ha o sankofo we no mo ho wo mo se o mabra body to amane mu sa no na Kristo doi anyway na wo de otan na eko wo de onwunu na eko wo kwa opese wo hye nipa bi takoro jem na wo mo ko etia obi bia na wo se niema nyina se me proma hodie ema na me nipa dua ma se wo nhye na me ni odo a menya ho mfa so opese ye niema nyina e wo sa Kristo kwan so odo no e wo yakoma mu sa odo ye ne die enchichemu na ne nhwe verse 4 o se odo e wo abojo kire na ne yamye amane hunya no ensesa ogidi ni onipa oba a odo no ensesa no owodo ma oniema nyina enyo no wo
Odomu odo wa abodwetire Obonefo hurus abufuhie no omo ateatea no mo hunu e na omo asere ye omo hunu ano wo abodwetire wo mu pa na ne yam ye odo enya ahoya ade na me nko na me hunu amane sa we won so kan sempa ne bi o nanso ni ohunu amane se de me hunu ye o minim de oye otwitwa enema ansam ne bi asempa no asema be kanipa na koma no na ma mo ho so ye de boyenfo no wonka ene sa na ye no de a ma abrabo no koboko na ye yie ne nipa no enta me de a ene ma menya sabi eno nya odo na ne onya ho ya de nkofo ye no de nkofo ye no kwan fa so ye no osomfo bema oba owo Kristo do abusua mu no wo se aha na won de wokan se aha na megina Kristo nchen megina wasempa na kwan so megina wo Nyankopon na adom mu na mani mre wo bia wo ma we nyina pinti wo no krumu na wo sesa asem no mfa no kure papa na ma Nyankopon kofo no odonya ho ya odonya ho kire emema no ho so chichemu no verse 5 enya no de emfata woniama wo yo nyina no ye no odomo na enya de abaye ho sa de emfata enhwehwe de ye ono nko a ne de omdwene ne mfa so de mekoye we o si amenya we mekoye we na me nso menya we mi ye we na omo nso de we ni ama me onye sa ohwe de ye ono nko a ne de ne bo enha no emfa bone nhye ne yam nchichemu nsia verse 6 o se nani enye de entre ho na ene no kro ene je nchichemu nso verse 7 o se etiade nyina we odo no etiade nyina di odo enyade nyina mo ni da so odo nie eto no bo ase ade nyina mo se ye be cross ankwaje yi a esi nya abotre wo ne me nyina ho akwamuti ye be kro wo yi a esi nya abotre wo ne me nyina ho se ye be try ye need aso ye wo hu a esi etu ye bo ase wo ne me nyina mo se ye be nanti agina pinti wo ewo gidie no emu aye ho se merima ne aye din ne aye namo a ene esi nya abotre wo ne me nyina me bompa ye se awurade no wo ma yen aduma broso ne yatima ye niema nyina yie ewo Kristo don no bi ewo Yesu din mu amen the tosmienu ewo Paul tosmienu na chimienu no denouncing all things of Christ's life wo paimu apamo niema hodo a eni Kristo kwani binu bia ebi nyina yehwe Efeso eti enan chemu donso wasi ye na meka na medi adanse wa awurade mu se mo efisese koyi mo nante mo obra enkasa enchantade se enidi se enomu se enanwa di se amanamamufuo bi no eyo no na wodidi na wonom na woye de chichantade se de openo ewo omadwene hunu a hunu yemu no chichemu dun wotwe verse 18 Ephesians chapter 4 verse 18 wana adwene adrusum isanse wonim de na wana akoma aprimu nti woye enkwa a Onyankopon ema no ho ananafo enchichemu dun kro verse 19 isanse wonani enwade biu nti wode won ho ama ahohwie efi aduma dwamansam ani wudie mumuyo ani bre enyina
ani wiase su bone omoyo na fidie nyina ani bremu chichemu aduonu verse 20 na modie monsua Kristo saa ade bia Kristo ni mu no ade bia eyese ene Awurade Kristo abra bone na asem ebo abra no ene ne hweso a wode amaye no ye yitu twene ye pokra ye bedwane afi saa de mo no honkra na ye ho afiri wo mo ho kra de tosme ensa wo po a tosme mienu no e po tosme no achi po miensa daring all things under Christ's lordship wo yo ade nyina wo Kristo wura yemu se wo mia woni agina e kire se Mose kofero nchen no aka kire fero se mama nkofo no enkoi hwan betima ye we obi a wo to no hompan mo nkwansrafo mo nko sra kena asase ko he mo hwe nipa omo sitie na mo hwe ne omo ye na mo hwe asase nyina nso na yende ye ba ho agi nipa bi a obeto no hompan se wono de besi bia no ensi Goliath na ebe ena wo dwa nanum ehwa no ho ewo Israel asrafo anim na obi bia ho wo so bribribri obi adwane ena David baye obegyina akono ho ena wo hwe nipa no ho no ohu se wo kasatia onyankopon Israel nyankopon no ena wo se mama Goliath mama nipa agi obi a obeto ho mpan kase obi anya kra so obegyina mu ho obi anya kra do se obebo modin akọ kwatia sabo boni media mekọ na sanu na echese onipa beto no mpan se wuo kra obewu Shadrach ne Meshach ne Abednego so nie abosom ene ya maso a kire kurei ene Nebukadnezar ka se obi wa ha awan koto me ma ne bosom no me kunu me fa no de na koto eja efranam no mu ena Shadrach Meshach ne Abednego omon koto bosom we ene se obi edto ho mpan na Nebukadnezar efrom se emrante ede na metefa mo hoyi se mo ankoto me bosom amede se wo no okay me ma mo man foforo wate se emre bia mo bete odroja kuo ne atenteben ene drosima ene atenteben ahodo nyina mo bekoto mabo mu ase eye ene dia atwa me de becha mo nanso se mo anya sa pa ho hwan na beje mu afri me ohene me nsam na ohu na wa no ete se nipa beto no hompan ohene Nebukadnezar ye nia no ye bia ma wo de koso de oposo ye bia no ye wo do ye sa ye nyankopon a ye som no daadaa no obetumi agye yen afri wo ohene wo nsam obetumi we ye wo to hompan no kase wu a ewu professor wo che Daniel nso no kase efi edaduasa ohene yemra bi ne tintim ne man yamra se obi bia obebọ mpa ya akire onyam foforo bia eka wo ohene no yemfa sa wo nipa no koto jatebom tworo ne san ne fa wa hyenso de esi ano na Daniel na wonim se wa kru kire sa amra no atia no ena obi ne mpoma se de bia wo ye no saa no asem kro na wo ka no obekoso aka no saa gina se de o gina da bia no a gidi ne da ho adi se de o si da ho adi na se wonim se nipa yi hwewa na opeso wo chewa na wo do kwato jatabuoma eno ni se wo to mpa so owu kwankwa honhoma ema wo nipa to no hompan honhoma mani pa ke so owu kwankwa no obeye siti ama Awurade emfa ho ne de besie no se onyankopon tumfo no osoro ne asase yofo no wono wogina yachi Awurade o ma yemu bia sa honhoma ebema wotimi ato hompan wo Yesu die mu wonim so ka ame ketwa na se onya sa adom na omunya aye ne bio o ginamu ewa ne ema nyina mu empo o ye no Kristo wura yemu Galati etimie no tichemu aduo no Galatians chapter 2 verse 20
Galatians chapter 2 verse 20. Galati fang matimi nche module wase me. Wabɔ me ni Kristo asɛnnua mu. Na mase a mete die. Enya me bio na Kristo na ɔte ase ɛwɔ me mu. Na mase a mete ne honam mu yi. Mete no Nyankopɔn ba ɔdɔ me na ɔde ne ho ama me no ho gidiem. Philippi etimi no. Philippians chapter 2 verse 3. Philippians chapter 2 verse 3. What's monwene bribi atutupe ana animonyam hunu epeso. Nemum momfa hobrase adwene emumu yonkonom enchele moa mo ho. Chichemu na verse 4. Muma obia nhwe ono nko na de. Ono ane mfa so de no hwe. Onipa ono nko na basobɔ. Ono nko na pɛde. Nemum ɔhwɛ ne mfɛfo de bi. Chichemu verse 5. Philippians chapter 2 verse 5. Mama adwene a ewo Kristo Yesu mu no entra mo bi. Adwene a na wo Kristo Yesu mu no. No nim se Farisifo ne pɛ no. Wonim se Sadikifo nso ne nti na ɔmo pɛ no. Na wonim se ɔmo kura akwakonya esuani a ɔbɛyi no ama akɔhyɛ ɔmo nsɛm. Nanso once son is not some waka. Once the son brabo. Once the son is some jumadi. Once the son she yes, once the son she impo. Now almost a natural. Some best say no. Now what can you say? A new man, what tray a funny hono? As I say, a bemu. Na, as I saw him say, Tino. Wouldn't him say? For I see no Sadeki for this as a hindering nipper. I trust boo at 10 any you dano. Dear Yamia tro free, we are fitting us and a woman trasso. Nyasa dream what Christo yes mubino. I dream know what Christo is mubino. Obey Juma. But you not painting what Gideon. Obey your set Merima. Na obey a day. Obey a day, and what yes to demo. A part toss me and son. A part toss me and son. The warm-heartedness of submissive followers to the first fruits. One hour who are share a bro who are say a dear trace say obenya aba edikan. See a kai ye frere a rather frere. Nay ye dear kuma dead, then ye need jeer, akuma aye sheer, akuma more you want need jeer, akuma bar for real one need jeer who see dear munina meradi, and the rather free who, and no, and ye benya sour shubu. Say Christo chidi for. Ah, ye sabre ye who answer, and my Christo. Ye brain was my radiasem. Ye brain was medical for. Ye brain was so ma. Erade home and so near mammy and son of her pot toss me and say, a pot toss me and say, Chibako. I want to for a boy, what do I want to see who am I or some there be? They toss me an admission of soundly sanctified members. I want to for what year honor, yes, some. They taught me admonition for sincere submissive members. A foot to our ma. Hotel for or bro who was here, emerald. You ready the kind addiction to saying sacrificial ministry. You heard Coronto Fongoma Edikai. Etidu said Chemudunum. We were friends, you was in me too for say. And you are no munim. One more a home famano, Nenya Kokoma dear, or Mount Famano, or Mount Forbono, and Yadia Nayadia, a hinta. A was Safunumu, any a Safuna Chimpo. Nadia na hintau. Munim Stefano Fies say, any akaya ba edikan. Now what the one ama a hotel for some no. Obi a show musu, or moi, the frumu. Obi a show muso, woman the frumu, and this sort no dear.
obi anhyɛ Stefano fiefoɔ wɔn na de anigye ahusane ɛyɛyɛ wɔsi wɔn awo ɛde ho ama ahotefoɔ ɛsom no sɛ ugya wo ho nyina ne gye mu ɛma akra yie no ugya wo ho nyina ɛma wɔ som dwumadie soronko wode wo ho si hɔ ama afɔrebɔ woyɛ deɛ ɛde nkwagyeɛ ɛbɛma nipa dodoɔ no na woyɛ wei nyinaa wɔ akoma mu wopɛ mu nokoradie mu wakoma nyinaa na ade yɛ akoma mua ne nyinaa na ade yɛ ɛwɔ adwensakyerɛ mapa mu ɛne ahofama emu wa mana yɛ usu ahotefoɔ a wɔbɔ afɔre a aka wɔn hɔ de ma ahotefoɔ som no Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu 89 kyikyɛm baako 2 Corinthians chapter 4 verse 1 2 Corinthians chapter 4 verse 1 yɛn nti sɛ yɛwɔ saa asom yi akra yi adwumadie yi yɛwɔ ɔsom yi asɛmpa ka yi yɛwɔ saa ɔsom dwumadie yi asɛmpa tre dwumadie a yɛka asɛm no ama wiase nyinaa sakyerɛ yi no yɛma asafo no nya nkɔsoɔ yɛbiebie asafo no wɔn a wɔnim hwee ani amama hunu yɛboa de ohia mmoa sɛ yɛwɔ saa som yi sɛdeɛ yɛho yɛn mmɔbɔ no yɛmpa aba yɛyɛ n'anigye mu yɛbrɛ yɛmpa aba nso yɛyɛ yɛfifire san yɛmpa aba yɛyɛ na ade so na yɛ kɛseɛ nanso yɛmpa aba kyikyɛmu mmienu verse 2 na mmom yɛapo aniwudi a ehunta no yɛtwitwa nneɛma bi sɛdeɛ mfata yɛapo saa nneɛma a hinta no a ɛmfata no yɛdandan nneɛma yɛapo nneɛma hinta a ɛmfata no na yɛnante anifire mu ɛnaada ɛwɔ nyaatwomyɛ mu anaa Nyankopɔn asɛm no yɛmfrɛ mu na mmom yɛda no kora no adi yi yɛn ho ɛkyerɛ nipa nyinaa Nyankopɔn anim kyikyɛmu du nwɔtwe verse 18 kyikyɛmu du nwɔtwe na yɛnhwɛ nneɛma a yɛhunu nneɛma a yɛhuri tra kasaeɛ a ɛwɔ akwan mu mmepɔ a ɛwɔ akwan no mu ɔman no mu nneɛma a ɛresɔre tia yɛnhwɛ nneɛma a wɔhunu ɛfiri sɛ nneɛma a wɔhunu no ɛnkyɛ na atwam na nneɛma a wɔhunu no nneɛma a wɔhunu a nneɛma yɛ den egya amanenya nneɛma a yɛhunu no ɛnkyɛ na atwam na nneɛma a wɔhunu no ɛna ɛtena hɔ daa Colossians 89 kyikyɛmu du nso Colossians chapter 4 verse 17 Colossians chapter 4 verse 17 na monka nkyerɛ Artepo sɛ wɔnhwɛ ɔsom a wɔnya no Awurade mu no so na wɔwie no pɛpɛɛpɛ Colossians chapter 4 verse 17 Jesa abre nyinaa woyɛ ne yie kwan bia wɔnya no bɛhwɛ ne nyinaa ɔfrɛ no bɛhwɛ yɛ ne yie pɛpɛ mommra Macedonia na mommɛboa yɛn kɔ mommra Philippi ɛne Asia ɛne Galatia mpatamu mommra Efeso kurom na mommɛboa yɛn wɔmmrɛ nyinaa ɛne kwan bia wɔnya yi wode nneɛma a Awurade de ama wɔ ɛne deɛ kwan nyamea bi ama wɔ no ɛde ayɛ ne nyinaa monka nkyerɛ Artepo sɛ hwɛ wɔsom a wɔnya no Awurade mu no ɛso ɛnyɛ sɛ wonya ho a anaa wotɔ wa anaa wo ahodwoɔ ba anaa nipa futuo na bɛ nyamea adwuma no anaa nipa piapia wa monhwɛ ɔsom a monya no Awurade mu no so na wɔwie wo som no pɛpɛɛpɛ bɔmpɛ sɛ wɔbɛwie wo som yi ɛwɔ Yesu din mu deɛ ɛtɔ so mmienu wɔ Paul ɛtɔ so mmiɛnsa no Paul ɛtɔ so mmiɛnsa no akyi pɔ mmienu admiration of soundly sanctified members
nika wo agirifo a asafoma wa wonya akwamutie no onipa wa akaya no wode wo ho ama fi se no wa akoma a enya akwamutie ntira Roma etidubako Roma fongma etidubako Roma fongma etidubako nchemu dunsia na se abadi kan ye kronkron a etoa no nyina ye bi na se ehine no ye kronkron a dua ema no nso eye bi Romans chapter 11 verse 16 se wonhwe nipa ye nhwe nipa abasobo wa bra nipa enhye bibia nso ewo ho na wo ye niema nyina sama ba awrade nchen eno ne akoma emotie Hebrewfo ngoma etimienu chichemu edu Hebrew chapter 2 verse 9 fatade ni nti eno ma nyina wo ho na ena no so na no ma nyina ewo ho de ode ma bebre eba animonyamu no se ode won kwa jesafo hene enam amanehuru mu bekope ya edimumu chichemu dumienu edu baako verse 11 na de ote ho wo ye ne wawrade na de ote ho ene won a wote won ho nyina firi obaako ne santi ye wadwen kro ye nyina ye wakoma baako ye nyina ye wodo baako ye nyina ye wosu eye sitie baako ema awrade sabota ye kro na ene adwen kro na ene tumi baako na kronkron tumi kro na ne kra ye de wote ye ho no ene wona wote wo ho nyina firi obaako ti wo ho ewo wasem eye no kra na wo nyina aye baako se de wo agya no wo mimu na menso mi wo mu no na wo nso nyina nya baako ene wo ye mu na wo nyina baako no mohia baako me baako ena ahoden efiri osoro mframa babebo efia no mohia mo ne tekyerema apapa mo se gya ebesisi wo nyina esuo ena wo nyina kronkron ehye o mo nyina mama no mo nyina ka bomu wanya nkwa o makoma mu atie ena wo kronkron ehye o mo ma ena ha se kasa hodo sade o kronkron ma won se wonka de wote ye ho no ene wona wote wo ho no onyina ye baako na santi ena enye na niwu se obefra yense enuanom awrade wo wie sa akomte adwumadi ya mai dada ene sa baako ye no ewo yakoma mu wo Yesu dinimu de tosmiensa Paul tosmiensa na Paul tosmiensa akiri pomiensa admonition for sincere submissive membership asafuma wo bra ho ase wo du no kura no afutuo koronto fangma edikati du sianchemu du sian se monso momre mo ho ase ema wona wote sa korontofo anyije akyin wa hawate ngase me yesei me free Paul ho me Apollo dia me Cephas dia me free Kristo dia minim Stefano minim Stefano fie enya de metie nasem me mrem ho ase ema won korontofo yi ye ba ngoma no awieye na yei ene de sesa woyo wade ho mu se mo nyina mo mra mo ho ase ma obia oyo adwuma ni bi na obremu no afutu a ode ma asafuma odi no kura oja ho ma awrade Hebrew fo ngma etidu miensa chemu donso yenya sitie ma wona edi yanso nkonem edi yanso muntie mu mpanimfo na momre mo ho ase ufiri mu wakoma nyina mu o no kuredi nyina mu wa bra nya atwombia ni ba bibia nya ade a wo ye ade bia se ye nyina ye mre ye ho ase umre mo ho ase ma wona fi se wona wo wen mo kra se wona obebu ho akonta na wo de anigi ayo na enye ahomeguo efi se ye nye mfaso bia ma won mamo petro ngma edikan no
etinum chichemunum 1 Peter chapter 5 verse 5 saa na mo mmɔfra nso mo mfa mo ho nhye mpanimfo ase ɛnte atua mo emrante ne emaba mo mmere mo ho ase ɛnsɔre nyɛ deɛ mfata saa na mo enkwankwa mo mmere mo ho ase ma mpanimfo ase na onyankopɔn adom no ɛbɛtena ɛwɔ bibia mu wɔ Yesu din mu Korintofo nwoma edi kan ti du nsia no kyemu dum yɛnsa wɔka kyerɛ yɛn sɛ monwɛn adeɛ bi a yɛateɛ no yɛnwɛn yɛ o yɛmfa nkɔ yɛ akoma mu yɛmfa ne sɛ yɛn na Awurade kasa kyerɛ yɛn na yɛnyina gyidie no pintin yɛnyɛ ho sɛ mmarima ma mo ho nyɛ den kyikyɛmu du nan no wɔse monyɛ mo adeɛ nyinaa ɔdɔ mu kyikyɛmu du no verse 15 metumofo mesrɛ mo mene mo kasa anuanom munim sefa no fie sɛ ɛne aka ba edi kan na wɔde wɔn ho ama ahotefoɔ som no hwɛhwɛ so kɛseɛ yi monhwɛ na moni akyerɛ monyɛ mo ho saa ɛwɔ saa wɔ som dwumadie ho kyikyɛmu du nsia verse 16 sɛ mo nso mommrɛ mo ho ase ɛma wɔn a wɔte saa ɛno ne obiara ɔyɛ adwuma no bie na ɔbrɛ mu no mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade asɛm yi ɛbɛso aba kɛseɛ wɔ obiara abrabɔ mu wɔ Yesu din mu ɛsɛ sɛ deɛ yɛasua nnɛ nyinaa yɛde kɔ Awurade anim mpaebɔ mu moma yɛn nsɔre seesei na yɛmfa deɛ yɛasua nyinaa ɛnnɛ yi ɛnkɔ Awurade anim mpaebɔ mu na Awurade no n'adom mu n'ahoɔden mu no ɔbɛboa yɛn ni ayɛ n'asɛm no yɔfoɔ na nyɛ sɛ tiefoɔ nko a wate onyankopɔn asɛm anwummerɛ yi yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyankopɔn ho kronkron ɛbɛfa asɛm a yɛate ne ne nyinaa agu yɛn koma mu yɛmmie ano na yɛne Awurade nkasa mpaebɔ mu Awurade Yesu kae moma saa nsɛm yi nkɔ mo asom paa yie yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ho kronkron bɛsesa asɛm no nyinaa deɛ ate ne anwummerɛ nyinaa wɔmfa no nyinaa ɛmfiri yɛtie yɛ mu nkɔgu yɛakoma pono so yɛmmɔ mpaeɛ sɛ adeɛ bi a yɛate ne nɛ no ɛnyɛ adeɛ bɛka yɛ tirim kɛkɛ adeɛ biara na Awurade honhom bɛyɛ ama yɛn wɔtintim no yɛakoma mu tɔn ɛno na onyankopɔn adom no ɛbɛyɛ adwuma na anyini wɔ da biara yɛ mu Awurade deɛ yɛate nyinaa anwummerɛ yi ma honhom ɛmfa ne nyinaa ɛnkɔ yɛakoma mu tɔn yɛmmia no ne yɛmmɔ mpaeɛ sɛ Awurade yɛmɛ ɛni nsɔ de Awurade ame ate ne na yɛmmɔ mpaeɛ sɛ wo kronkron no ankasa wɔmfa asɛm no nyinaa yɛate yi ɛnkɔ yɛakoma mu tɔn wɔ Yesu din mu ne yɛbɔ mpaeɛ ɔsomafoɔ no busa sɛ hwan na ɛfata ma yɛ no mu yɛbɛbɔ mpaeɛ deɛ yɛfata no firi Awurade adom a yɛde bɛyɛ adwuma yi adom a yɛde bɛgyina pintin adom a yɛde bɛgyina nokoredie mu adom a yɛde bɛnya wɔnam yɛ a yɛgyina pintin a saa adom no mmra yɛ mu na wɔ Yesu din mu yɛmusa saa adom firi Awurade wɔ Awurade hwan na ɛfata saa nneɛma yi Awurade ma me saa adom wei na matumi awɛn adom a mede bɛgyina nokore mu aberɛ nyinaa mu ɛmfa ho ne dua bibiara ɔtaa biara ɔyɛ ne atiri so pam biara baabiara ma menyina pintin wɔ w'asɛm so adom a mede bɛdi nokore ɛwɔ magyina pintin mu Awurade de bɛma yɛn yɛmmɔ mpaeɛ nsrɛ Awurade adom a ɛbɛma yɛgyina pintin wɔ Awurade asɛm so
Yɛmɔ mpae sɛ Onyankopɔn adom no bɛboa yɛn. Deɛ yɛate ne nyinaa no ɛbɛso aba ɔha ɛwɔ yɛabrabɔ mu. Yɛmu sɛ Nyankopɔn adom sɛ yɛbɛtumi agyina na Awurade bɛboa yɛn. Awurade bɛhyɛ yɛn ma. Sɛde ɔboa ɔsomafoɔ Paul no ɔtwerɛ saa nwoma kamakama yi nyinaa ɔbɛboa yɛn nso yɛn bi. Yɛmu sa saa adom yi bi. Wɔ Yesu dim ne yɛbɔ mpaeɛ. Bible say ɛyɛ Onyankopɔn ɛna ɔyɛ emu adwuma na wɔyɛ na deɛ sɔ n'ani. Yɛbɛbɔ mpaeɛ bio. Kristo dɔ kwan so yi Awurade ntintim no yɛ akoma mu. Na yɛayɛ nneɛma nyinaa ɛwɔ Kristo kwan so ɔdɔ mu adeɛ nyinaa. Ne yɛnya n'ahoɔden ɛne n'ahoɔden a yɛde bɛtumi atena ase ama Awurade nko a. Awurade yɛ wɔ adwuma wɔ yɛabrabɔ mu. Awurade tua wɔ dɔ yi wɔ yɛakoma mu. Adeɛ bi a ɛnyɛ bi a ne Kristo adwen ɛnkɔ na Awurade nyini nyinaa mfiri mu. Na Awurade ma yɛ saa akokoduro no yɛtumi agyina nokura mu baabi biara mmere biara mfa wo ne baabi biara ɛwɔ biara. Ɛyɛ Awurade na yie mu adwuma ɛma yɛyɛ deɛ fata na yɛyɛ deɛ sɔ n'ani. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ Awurade bɛdom yɛn. Wayɛ ama nkɔfoɔ binom ɔbɛyɛ ama yɛn so. Yɛho nipa ahodoɔ Elijah, Joshua, Mose nom, Daniel, Shadrach ne Meshach ne Abednego nipa ahodoɔ yi, David ɛne Apollos manfoɔ na wɔapam foforɔ mu mpo yi. Onyankopɔn adom a ɛboa wɔ mo no, Onyame a ɔwɔ soro ɔboa wɔ mo wɔ abrabɔ mu no, ɔbɛyɛ saa wɔ yɛn nso adwuma mu yɛabrabɔ yi mu. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ nneɛma ahodoɔ a yɛsua ne nne nyinaa fa wɔ ho yi no, Awurade nso bɛdom yɛn atitim no akoma pono so. Awurade bɛyɛ ne pɛ wɔ yɛakoma mu na wame ahoɔden amea yɛ deɛ sɔ n'ani. Ɛwɔ Yesu din mu na yɛbɔ mpaeɛ. Yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ de Onyame yɛ ma Stefano fie no, Awurade nyɛ saa wɔ yɛn nso yɛabrabɔ mu. Wɔse wɔn mo gya wɔn ma ahoteefoɔ no som. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ saa ahofama kɛseɛ so Nyame ne Awurade bɛmi a yɛgya ma Awurade. Ɔgya ma Nyankopɔn pɛ Nyame som. Ɔgya no ho firi ɔno ane mu sɛ ɔbɛyɛ Onyankopɔn pɛ abere nyina mu no. Awurade saa ɔdɔ no bi bɛma yɛn. Ɔdɔ afɔrebɔ kɛseɛ so Nyankopɔn ni a ɔgya no ho ma yɛ. Awurade bɛboa yɛn. Ne adom a yɛde bɛtena ase abɔ ahote abrabɔ baako yɛ mu asom Awurade no. Awurade de bɛma yɛn. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ Onyame ɔyɛ ma Stefano fie no, ɔbɛyɛ nso ama yɛn nso. Ɔbɛyɛ wɔ yɛabrabɔ mu. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ Awurade bɛboa yɛn. Ne adom a yɛde bɛbrɛ yɛn ho aseɛ nso no, ama adikanfoɔ, asafo mma, adwumayɛfoɔ, ama Nyame asɛm. Awurade de bɛma yɛn. Yɛmɔ mpaeɛ sɛ ahobraseɛ bɛdi yɛn kan, yɛakwan ne yɛanammɔ yɛabrabɔ nyinaa. Awurade bɛyɛ ama yɛn. Yɛakasa afa Stefano fie o. Wɔn saa na yɛn nso yɛbɛte afa yɛn ho. Nipa bɛkenkan afa yɛn ho na wɔho nokura mu nso wɔ yɛn mu. Ɛwɔ Yesu din mu ɛna yɛbɔ mpaeɛ. Amen kɛseɛ. Agya yɛda wase. Wɔwɔ asɛm a dɛm anwummere yɛda wase. Sɛ wɔsi anya yɛn akyerɛkyerɛ yɛn. Ɛwɔ asɛm a wɔabiebie mu maako maako akyerɛ yɛn. Wokasa akyerɛ nneɛma bi ehia wɔ Kristo som abrabɔ sɛ yɛbɛda n'adie. Awurade w'ani ade srɛdeɛ o. Sɛ yɛn nyinaa deɛ yɛate anwummere yi, nkronkron no ankasa ɛbɛdane asɛm nyinaa ma n'aba yɛakoma mu tɔn wɔ Yesu din mu. Wobɛdua w'asɛm yi wɔ yɛakoma pono so. Ne san sɛ wo na wodua ɛbɛso aba mmɔho bebree wɔ Yesu din mu. Sɛdeɛ Awurade ɛso aba ɛka asɛm wɔ aba so wɔ ho no, sɛdeɛ wo so agu aba yi no, yɛbɔ mpaeɛ sɛ w'asɛm no bɛso aba. Ɛbɛgu asase pa so wɔ akoma mu na ɛbɛhu n'aba soɔ no mmɔho bebree wɔ Yesu din mu. Awurade yɛda wase sɛ wo na wowɔ adom bebree ɛbɛtumi ama yɛatumi agyina ama wɔ baabi biara ne abere nyinaa mu wɔ Yesu din mu. Boa yɛn ma yɛntumi nyina pintee. Boa yɛn yɛntumi nyina nokura mu. Boa yɛn yɛntumi ɛnyɛ den baabi biara ɛwɔ biara wɔ nokura mu wɔ Yesu din mu. Ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ Kristo kwan so do yi no, wadɔ no bɛtumi akoma mu.
bɛhyɛ akoma mu yɛbɔ mpae sɛ Awurade yɛade ɛbɛda adi wɔ nyinaa yɛabrabɔ mu wɔ Yesu din mu yɛbusua mu ɛbɛda adi wɔ mu yɛasafo mu nso bɛda adi wɔ mu adikanfoɔ mu nso bɛda adi wɔ mu Kristo kwan so ɔdɔ yi Awurade yi adeɛ nyinaa ne yɛde bɛyɛ ne yɛbɛyɛ adeɛ nyinaa wɔ mu wɔ Yesu din mu na adanse a yɛate fa nipa bu wei ne a wɔntoatoaso a wohwehwɛ sɛ nipa ebetumi agyina no kurom ma no agyina Awurade ma yɛmfata saa nipa yi wɔ Yesu din mu boa yɛ ma yɛntumi nyina no kora mu boa yɛ ne yɛntumi nyina ɛnto yɛ ho mpan ma wasɛm no adom a yɛhia ebetumi de agyina printim no Awurade fa ma yɛ mu bia wɔ Yesu din mu deɛ wat yama nkɔfo wobɛyɛ nso ama yɛn nso adanseɛ no a yɛate afa Stefano fie no ho Awurade ma ne nkɔ wɔ bibia mu wɔ Yesu din mu Awurade ma ne nkɔ abusua bia mu wɔ Yesu din mu Agya ebra yɛfiri baba de sua yɛ kɔfi anwumre yi boa yɛn na yɛhu aba a ɛwɔ asɛm ade ma yɛ mu awie sɛ yɛso aba wɔ ha wɔ yɛabrabɔ mu yɛda wase yɛgya nso a wode na yɛ adwuma yɛbɔ mpae sɛ adom bebree nwosra bebree ne adiyɛ bebree ne tum bebree ɛmmra na abrabɔ so wɔ Yesu din mu saa asɛm yi bɛtrɛtrɛ akɔ mmeammea nyina na wo din kɛseɛ no bɛhyɛ animonyam na ne nyinaa mu no boa yɛ ne yɛntumi mmra w'ahenneɛ mu yɛda wase anim sɛ woyɛ mpaebɔ tiefoɔ no watie ɛwɔ Yesu din kɛseɛ no mu na yɛabɔ mpae